Yɛmfi wadom na afa yɛnkɔ Asenafo South. Opanyi baako yɛ opese ogina MPP amanyɔkuo ni dimo na Premtobre bedwa edwa no ɛyɛ Albert Foku. Ɔde nsɛm ahodoɔ ato dwa yɛ a wɔsrɛ asoɛ yɛ hwɛ ɛyɛ nwomasuo ho nsɛm so afa adwumakɔ apa na ɔmamu so hwɛ nwomasuo ho nsɛm so anim sɛ wɔsrɛ ada prospectus nkɔda ne nneɛma ɔde kɔ school no. Sɛdeɛ boɔ no soso no anhwɛ yi abatan sika a wɔni nti aban ne de free SHS baayɛ no na ebewi asɛ kwasi kɔ so ogina nkwantia nti mpanimfoɔ hwɛ na nsakyerɛyɛ emre. Onipa opese okojina mrahye dibre ewo MPP amanyuko ne mu Asenafo South mensin no emu ene Albert Foku no de adesre ato Ghana Education Service ne asoye show menwumasua so enim se enima ewo se adesuafo eto ansa na wo mo ahya adesuase no edoso dodo isenti mpanifo yinhwe no wontete ne maso ode sanse metu dwo wabra wo course ankore senior high school ahafomanta mu ekohwese de enhye yete ewo bra from wanfo ebehye suku ase. Say a very popular and say any popular, but I'm sure not it intended purpose. His Excellency the President Kufuor and Dr. Mahmoud Baumi at the Bayern. I'm sure they ain't me achieve. And he say we had tallest town with the banner over to 12 years, no 2,000, 3,000. I think something should be done. Now ain't mean BT price no emrafom. A below 1,000 krana, I think say a beya krana tadi or beshe ni anda we ni be any provisions kakrabia a beboa. Osan to abanfo say a beyanka enema wodo adesuafo yi eto ewo nto asosuku mu no aban no ankasa entie bika ema womo na ma adesua ne adehwe entime enkonkan. Beginning of every term bia na semester bia no aban ni release kakra e the schools no for concurrent expenditure. And as a discretionary expenditures, I think say omubet me increase no more these and near mana and crown de banner be simubi said ye be a better bed in this wow force because near many be or sick kinds and cra bear 1,000 in the school mana 500 in the school near just a kind a few way so now the next year sakwa just a kind of fear. Are you telling me say Debia ye dakwa omudu school no second back o bi obeka se second nyenti ebubu ana bibisa. Are you telling me say why the second 500 ne na say the next year I will say another 500. What happened to the 500 second na wo je no